Dormaahene Shefa ni fish aduonu num no okay say yedi doma eye bono ena me free enti yakase kasem bebre a anhwe ana yentimi anye se de ese ye no enti mesre mo me anya ne sa afodebo mo si o de kakra at least niema a mo de beko de betwitwa ye ho ene ye kan ho asem ena me de to mpanimfo anim eno kra no mo si o da bi na nase ne budget enrusa na me sane mpanimfo akasa no mo si o eye de ombenya aba no monko na monkonkoye ene esi ye koduru wa anajo yedu na mehwene nyina asisi drug store ba ko aye wodoma to nro se be ya ade akye anopa mitimi aye adwuma nyame adom ade akye na mehwene no mu na ho papa enso mesim ekwa abampradu ase eye doma ahemfie animu mekọ na mefrɛ nana Dormaahene se maba bedu wama obi abehia yen de akoda ba bi aye beda ade akye in fact anwumre no kra mefrɛ ne sa mamre bɛkɔ so yepese ekotwa but mwaye na amantem eba ye na enam de we na me ho ye me adura na manom ntina mafamu ada ene wo kyerɛ sɛ mone sanahene enkɔkasa ono ena Dormaahene tu ne sɛ onima mamre ni ana abakɔsɛm ne nti obetumi akasa ti ye hyase ye morning show every doma eguso aye no a ena yeje mu ma studio one kan efi sɛ na eyi asontre sɛ Dormaahene ankasa eba ahemfie no emu ankasa na wabedi dwuma bi wɔ hɔ enti yetwa so wɔ hɔ ena memrantie ebi na wɔ ha yi Gabi Ernest ene team aye koye omututu machines no se omode ekosisi wo inside ho ti abra omututu no memete ho twen se ometutu akọ inside ho na makoka ho na afi yaye mi wo hwa na obi ba na obefrem se ba Kofi afi na amamre kese pa na ba bekoso na amamre no ene se esese yeso eja a eye aduane eja no na hane de umrante na tutu machines no but se wantwa emma ne nyefe na me si okay ti wa me wo Osmo Pocket 3 ewo ho na me yiye na me sha ase se me twa enti ba bia me gina no na nipa ne san ka kya me se da bi de obeya mamre na ankasa no bebie ne car ne pono no waso gya no enti kogina ne sei ho na obenya ne yiye manhu anyina ba bia na me gina na miko gina ho me de me gusu a me twa abrafo yi wo ho afahye ye koda ye twa a omotutuo ma ebigu ye tirimu na omoto me gina ho me ye sima ba konkomie no de me hu ya ne se itu atuma mawunu hwe bi o masum nyina mentehwe afi mani mu promoja si mani fra enti mimni ye kuri ye koye eni ye demetna kamu na me si omu fansi omu tawo mu mame na me de to mani bi se mani mo hyehye me asija na promoja na me de tawo ne kata mani ye de me call ma hospital asem no wa prepamu but aka se abusuya hia na ese me ba ma ne ye kire de asiye na ama me kire mu sei ekodru Doma hospital na yaw na no ede na ya ona no eden enti omo sha ase wo me mpane e be ma pen na akofom kakra eno omo se omo hwe mani no so ti omo hwe ye no na doctor for ne se enye kra enti omo mfre Dr. Ofori edi amete ye no se o specialist wo enti omo mfre no e bi o bi a omra
nti doctor for ho no hyase e de ensuo egu mani no so omo de paneɛ atwe nsuo na omo se efre no irrigation to mo horo mani no so a no omo akasa me nkata mani me kata omo bisa se me hu ne sen me se ayi sa abo ogu so sa omo horo ya na fi to free by ye de me call baby a ehwe ani ohwe ye no si ne mpai a obone se etuduro no enwura mani no mu enko achi enkoka entin na ewo ho no ebise yani no efa bi wo ho na eho ka ha adwen ti no wa sha ase afi de o se ebi awura mani no so a ohoro no a empie ebi nso awura mu kɔ na de wo ani mu no de obetumi de paneɛ awo eto na atwetwe na eya ti omo de aduro bi so na mani na etititi na de paneɛ no e de eyi oyi no se ade we de ese ye ntem na yekoye scan if you say ompese obadwen de ohu no e wana me ka je say doctor no bia mia abom tu o manim meti ha nyina ohu se me ho po me yam hyehye me unsan kra nkan kra hye sem bi se o ebe yi ana se bibi na o ka nsem se e bebu ma bam wan hwe kra na o se o me de me doctor no kra mi hu ena me ka ti sa bre no magra heb ne wo mo ana e wo ho so wa o mu nyina dan mu ani ena o mo so me nsenum fisena me ya paaba ni ye hohoro ti ye hohoro kakra na afi de ai se ya no ko form kakra na menka ho ne nyina nkosi fi se ye beje bi wo ho ewie ye na ese ye kobrikum ekotwa scans wo ho ene ye koye ho de enso baaye ye bedru ye e bisa doctor ne se ohwa ade na obesusu no se on de onya ya kumase anase enkan tentem ya ebi se camera na me di twa no abra ohwe se de camera na animu apaipai no no ohwe se na camera no kura me wo manimu no a osuro se ye ne ntema nka beboa sabre ni mu na meire nso afre bi se na pin na no edinti ye mama tramadol ne ye wo mi bi ne ye wo mi we nti meire frɛ sɛ ɔsra ɔmontwe referral na yɛmfa me emra sabre no na plane nya ho eden me ankasa so na ma wi ata so in fact anese fo ne omo na ho nyina me ka kye omo sɛ o ya horo mani no so kakra mo mpa hwehwani wa ma me mehye na still makwa akoye adwuma no fi sɛ 25 years doma then I'm metumi aya at least enti mo ma me ahwehwaniwa but na transparent and aba ko si o said when ni na aye ko na aye we no asem we nso de ye mpese media fo ibeti wan hwa na yatamfo anyaye enti sade a obi ton ahwehwaniwa bi tuntum bi wo achi ha nti ye nkɔ hɔ na ye nkonkohwe ti ye ko ye ne ma me ba ko na me de share na misi yo ene yenkwa hemfie ho na me nkonkohwe se dru ho na se pane na ya wo me no pen wo fom kakra me hwa ne hwani wa ye tuntumi de me katamani kro obi enhu se makatamani metumi aye adwuma ne kakra efise na ma wiata so se afahye no me ye mafamu de bia e de aboa me ko dru ahemfie ho mantimi ansi fom iti pai me tika no sa na me se da bi yensan fa me nko hotel ho na me nko da kakra na bia ade enche no a ya afahye na ankasa no metimi anya hwe no ya fra mabrako a no nso ewo kumase a oba nti obetumi asomu na wa ye kakra na ahoden ba metumi abetoa so afi ade akyen ya mani nyina hohoro akata
ahomache no say anadwo ne de manampo ti to see a make say me ti pai me ti ko dwa me but I say mekasa ansana me nim de besi at least it me kasa ansana de besi sia yes at least makasa yes we say yes ebisi o da bi powder keke ne gu nani ebisi da bi enya sa pepie meti bi me say hey Ghana for at least mo bi mfanya me na bia abuno for afei ebedru etfa ka na ahomache no fi se na afei mani no me ho hwe bio nye ba sunwan ebedru sunwan meda passion for ase call so komwa ma afei de mo frɛ pilot no se ewo mu se bi ehwe na yema nenso situation ninti enam so ema mo bɔ mo de ndi me bedru nkran yedru nkran na meyire na ayi arrangements a doctor for abafie na doctor baako ɔhwɛ ya ni na no se ose mo ye den enti ɔde aduro bi ku so ɔse ɛma baabi a ekuro wo bia na wobɛhu sɛ ɛhɔ bɛyɛ kala ɔde gu so a ɔde ne machine hwɛ ya na ɔse ade wei de ohu no ɛbɛyɛ a yɛmpɛntɛm ɛmpɛ baabi mfa nkɔ but animanim yɛ ano ɔmbɛyɛ deɛ ɔmbɛtumi ɔyɛ deɛ ɔbɛtumi roso ne yɛde aduro every 5 minutes biara ɛhyɛ ase na 1 minute biara ne yɛde bi agu so na ɛkɔ 5 afei deɛ na yaw no ɛba fam kakra ba idura na adwo amintimi na ɛba saa ne sɛ mekatamani a nneɛma mi hu no nsɛm wei no mɛka gya bi ntimi nka ne nyinaa ebi wɔ hɔ a ɛnyɛ sɛ yɛde bɛto abɔnten ewie ɛsɛ hospital bi wɔ Osu yɛde mi ato kaa mu na yɛkɔ yɛbɛdu fie anwummerɛ a na mabisa nana sɛ nana wate Dormaahene nka yɛwɔ hɔ no awuraba a yɛkɔ asi no so no ɛnidi ne yɛ Linda ɔka kyerɛ me sɛ wabɔ nana amanneɛ na nana sɛ owie afahyɛ no pɛ mete ne nka ɛnyɛ sɛ sika bi ɛna mehwɛ afiri ne hɔ but mehwɛ sɛ at least ɛnɛ meduru ha mehwɛ nipa ɛte ha na mebisa sɛ this could have been my funeral ɛfiri sɛ nansɛ yɛ na mete sɛ yɛsɛ etuo kuro yɛ abɔ bi ɛwɔ nungua hɔ nungua area hɔ ama nipa no awu mo yɛ na me sɛ nyame dɔme nananom nso agyina m'akyi ɛfiri sɛ na ne nyinaa mu ɛkɔ wieɛ na atwa sɛ yɛkɔ amanane na afei ɔfankyɛ me sɛ mapagya meti ahwɛ soro mesi me kyerɛ ase a bi wɔ hɔ a mehwansi a na mogyaa wɔ mu
kwa manane e kai se me de ye course ni bi na doctor oba na check me eye pressure na se enwo soro nti o stress ensem ni bi wo hɔ a omo ka emamente ti nkomo ni bi wo hɔ bon se na afre me ye no aka che no bi wo hɔ a na me kai se ba akokra de angel CEO no eye Vincent oduru ho osusa menim said the doctor ne kan ye no say ye di ohun ye o I don't know and nani nyina mama ye basa but na me ogidi say mangu abra tuo no to ye no menim se nyame e ho bibi papa bi a obeye aja se na afide mimia mani na mashekeki medimani ye nifa ya na machia no ede manage saa se nana betoto niema na yetimi atukwan yakwa akɔhwɛ dia doctor fo ayewo amanone ebeka na yeguso ansana afedie yeko dwumedie bi bae ye ba ya fe ye wura dan mu a menhwehwe bio na me se na mo adan modundum light no se light nyina asiso se na se nanka right no kura hu na me se onso no wa press kosoro no de abafo me se da bi at once no high and I said Debbie mene mo mpanyimfo ni bi adi nkomo me kai so na ebi di nkomo momo yese ombe yo mo afamo de bi ade aboa de timi akọ Vincent baye beka se one Dr. Kweko tie di nkomo nti bibia be ye fine but na baby amani no ekọ no na na se aha okaso otwen a ohwe ana akọwie bone ti o yentem edi kan de mekoye momu kokohwe ye kan de ombeka ebi wo hɔ a mentie bi fi se ema me pressure kosro ne ye sign bae ye bae mu Dr. Kweko tin bae obehu ye no no nsusu in fact ono ankasa kra de ono ene ne mapo ene nana samwa ene abrante ba kwa na oka ho no bia ye mobo if you say Dr. Kweko attended operation efa ni ho waye bi painti onim said ye tie onim ne yaw ene ho nsem ne said ye sitie enti ya dwen se ye besen aye ne yasan akọ bio afede abra ye betu kwan ba akono I think says obi hu ye o sesen yo ena ebi mo sha ase atwerɛtwerɛ ye se yabometuo ya ye sei at once na ebi mo aba social media se o ye mometuo bia na etuo na ye to ye na eye mfuturo ni bi gu mani enye nokre ensem bebre kansem na me se enti die si ye nyina obi antimi nka bi mame tibi wo hɔ am se edu ba bia me a metimi akasa ma me ho a mumma me na me nkasa ma me ho we se Ghana ha se ye twa ntro no wanyi wo ho ano a na bɛyɛ nokre na Ghana fo agi atom afei edu anadwo a me na ade akye baako na me rese da bi busumi ni na me freedom abae do man panyimfo onte omonka no nim de ekoso na bia na doma onte asem na so hu se de etie ana omo ebo na mane no eka omo nka ne se de etie enti obeye video na enokra no o ye no de atwe adwen asidie omanfo keka ene ensem a ebi mo ma na akwakoye se eya agudie bi fi se ona ne me da sore
Abraham abɔ kwatre kwada hɔ a menhwɛ hwee no me ne ɔhɔ ne nim deɛ me kom enti obeye video Ghana for san ba abontin so enye nokre yamfatu bi a momanim afei e wo ho na Dr. Kokoten ba ese wate se Vincent abebo na mane ese video bi wo ho oba behwe me na opese o hwe video no yeyi video no wantimi anhwe ena o stress mana na nkasa bio na onfa video no emma no na omunkonko yi wo TV so na Ghana fo nyina hu se de ade no eti ankasa na eba ne saa wo hu in fact na bobo figures are estimate over $400,000 That's 500. sa brand estimate na edi kan aba just say They should drink water in Chile. enye sika ketwa enti And they should stop making noise. say okobo video na ombetimi de number bi atodwa na me wa adofo ni bi etimi ayemwa na mere na che da bi o di video ne bema na mom si ekosresre sika e wo TV so na radio so de se na japade a wonyina na obeton kra na odi ahwemia obeye na mom si ekosresre sika pa de ompene na Dr. Kokoten say yo wate ananjo no me da ho me kai so ye call efre ye Sadiq Xposed Obama morning show host say osre no wate so na bebo video no mo nsre sika bia na yeah e be ye di betimi So will you wait? You are shaking. No. enti omokobo video no omokobo video no afi de Ghana for hu video no asem no sa say na tie ni nyina mo mekai se asem isi ye opani ba ko ba ha a no se oneye committee chairman ma fashion na ono ankasa na ne ho mfa no na fashion na asekura no the pressure cause room ani ministry enti ono ankasa ba nkran a ohwe ne ho yade na Linda bona mane se asem no se na enti ono nso ba se oba behwe na ohu de asi na watumi akobo amane se na kese sila no obi anka ho hwe no nana na me phone no na mentimi se facial recognition kura nhu manim woni me password no bona fresh mama hene if is a kwa meko nyina me ne di nkomo saa anti Saturday na wanhu me wo ho no at least e bia wate enti me kai me re frɛ no ene wo se nana suma mama hene o ma di ho yawo if is a wo de ye ne wo te se busua minim se wo ne me kunu eya ayonkofo kra ansa na akwa kodi hene enti anka asemi esi ye wo de yemfa ne se ensi wodoma esi wo ba bia mpo a anka wo be frɛ ebisa se minua na etesen but minhu se wa frɛ mpo adan dia na mo ate wo ho ana mo nso mo afa ne se ya agro ni bi na ma di ho ya pa awana sema ma hene se menni me ho ya efi se mentie na abra fashion ekoso no Saturday no na me hu se angel for no ene Kofi TV ne media houses no ho ne magraheb na mbisa Dormaahene se na Kofi Adomah we no si Kofi asan konkran but when misa no details no na just say the okay na dia dances na Dormaahene nim se the atumi ni a enti mantimi antena ho to the deba na nkasa misan bankran enti mana na ni ne ho yawo na say ba fe dia meti e bi makoye video se ena na pass Dormaahene cha wan pa ne chawo Dormaahene emom na ka se da bi sobo no memmo me sobo sisi afi se mentie asem we ewa
na ne tintini tie mu ne sɛ ɛyɛ me ya eduru baabi no nsɛm ne bi ana me te na me sɛ sɛ ne nka me wei anka ɛyɛ ebi sɛ dabi abra yɛbobɔ sika no so na mehwɛ yawa me nam mu na mehwɛ deɛ ɛkɔ so na sɛ ɛdeɛ nko a but na bɛka kyerɛ wɔ hɔ a na maka kyerɛ ne sɛ ade wei deɛ ɛfiri sɛ enti a ɛsɔ m'ani bɛnkum yi ɛkɔ m'adwene mu ɛna ɛho aka. In fact, operations are on 1 year. Ensia. Operations mako. So. Na. Bako kra scan ne de. I say the arcade you see Jana wo musa. Na ordinance fi se ba bi e wo no ye ka se yi a wan hwa a e be wie no. Na asian kofa ha ofoforo e de aba. But any no intelligence say ebetumi ahile with time nti yenya no wo mu kakra na yenhwe yetutu ho kwan ya ye de ebetumi bia nti ene ye me de se nananom nyina ba minim se de asi mu begu so nsa fise mentiasie afei me wɔ hɔ a abra me wɔ yaw mu yɛwɔ akwantuom a yɛhwɛ me yadeɛ mete sɛ nipa miɛnsa ne yɛkɔɔ deɛ ɔtɔ so miɛnsa no ɛbɔ video bi na mete sɛ obi kasa mete ne no na me sɛ ɛnyɛ me CEO Vincent na ɛkasa yi ɛna afei deɛ ɔkasa yaa deɛ ɔkɔ wie yɛ ne sɛ kokorama mfɛre sɛ ɔbɛhwisi ohwene so a me nso memfɛre sɛ mede aduro bɛtaa so na me sɛ Vincent me a me CEO ɛnɛ deɛ wo company brand ho hia wo kyɛn me nkwa. You don't care about my emotions, you don't know what I'm going through. I feel now caught negative energy amami and your money say do you know how much has been spent? Tibobo figures nana figure na for fee. How not a tiny yawami nemuno. Nana be a video back. I'm not cast over and I'm saying nana kind of for because of a video one more simple set obi mrenisika. Or ye video ni wie Nana ya abre for befie ha ohun say the situation that here. O see a meye calls bi ahwe. Nana onko a untimi mfasa aka we sa. Dr. Kweku Otiamboa but still I can't animal no so. And no ye calls ni bia Fro and Ibrahim Mahama. Otia no say Kofi Debbie meye enumu eno me line so oni me yire kasae no say na abre si no na munya plane man aden na wan frame me who frame me asenka me private jet be go Dormaahene akɔfa na bankan e bi sen kofo fi say me private jet no luxury ti but aho kyerɛ ti say ti ena ɛwɔ hɔ who frame me anka ba be fa no dodo Abrantie we sma wasum Ghana. Come ba be fa no. Wow, say mon send the account number. Afedi amete se me ira frɛ Dr. Kweku Otense. Me ne Opani Ibrahim Mahama kasa. O se obema ye sika sei. Omo aye sika no kra na enyanto account no. No wasende picture na dia deposit o mine no send the amount no send the amount we na me say obi a
anka what is a doctor go things we no obi boa kro almost mpo no what simple say obi boa na just akoye se kan enso mpo abra opani Ibrahim ama ebisa no si opani kan de edoso chance anenso manya bi me papa di bi aboa ebusuafo di bi aboa mi anka sanso de ma tonton de manya nti yenya say kra yebetumi akọ because omumma ye full figure no estimate ehwa ose wo pekra hospital ho enkrata omode amaye no metumi asende ama ho se ye woni pa ye gye saa ne ma no enye Kofi tabi mama akwa number no afedi emiti Vincent interview na efi sa asemisi ye kra be pemene minhu krata bia mpo minwa obetena ho na de ade kireo ewo ne phone so nti se wo pese wonya copy sa o chew estimate no just ka say nana me ko doctor ho me yan krata no se be ya but no me how mu nti na me bisa say enti me wuya anka say na machi be edu baby a esese ye bompa ye se nyame be mansu boni ato ya brabom na apanjensi a enye a etwa ye ho ahia nyina so ne ye ho se asanjensi we sana da so keke emawu ensem se de me kan me nkane nyina efise ye be ko yenim me kwati a osi na binti America sane se me hu se obi a go fund me magra help ofia onim ka na ebo no ekọ ha na oba ha te hwe ni video na oyeye na wa mo obi ama ne ono a na ye na de se na dofo ene ebi a nipa wo mo dome ebetumi aboa enye na ne ka so onye enti so so obi aya oni na wo sa o friend din komo anka betumi a friend nana ma who go find me na every day na wa chirem me kai se maga video ye enam ofi hansem a wote Dr. Kwaku Oten ba ye na mani ode be boy na mabusuafo ebisa se na den na angel fo aye no se na me ire kan chire mo se Dr. Kwaku Oten ya de oba ye mpo no wa ye se Dormaahene onim no pa nti obefre no onne adam fofo nti onne be di nkomo na o ma hwede o betumi aye de afa ho na efiri ho no ofre na ba ko bo na mani efiri ho ofre na onya no enti me kai se ekoba se enye nkomo nyina na de to bedwam nanso pani na frɛ ye se enye nkomo nyina na o se da bi enye se bia but na ebi ka sa se wonya hwe na o kire se da bi empo ba ye no wo ye se asem we de se ekọ Dormaahene ho enu echi ese ekoye police case no kure akwaye police case me pemene di owu ye ne de ya chi suspect ya ye nwu ne de ye phobia ho otem o won kwama ye di wawu Ghana na ya I will never wish this on my worst enemy. Ebi kansem mesre adwuma we nyina ye bi but edan no contractor no gusu oyi kwan ko ene me na aka me dan onya nyiwie enti wo kasa mesre no ahwe ni ye na areho in fact medda busuafo ahia wo ha ase medda mo ase papa na mamena opani Ibrahim Mahamanso ase yamin shao wa koma pa in fact enya me nko aminim stories amaya wa fa echi enamo edi so afre na mama nipa na akọ na waboa wo mo
meka sɛ mede to wia wo sɛ daabi wei mpo no wo sɛ na figure we hwan na kaa sɛ yɛmfa nto abɔnten yɛ sɛ yɛnim o yɛ sɛ woyɛ adeɛ baako wɔ ha a wompɛ sɛ baako wo sɛ benkum bi ho ewie na ebi de figure ɛtoto dwa nsɛm bebree menim baabi a ɔmokɔfefa no nyina afiri yɛ mɛda aboafo bi nso a aboa yɛ na ɔmo mpɛ sɛ yɛbɛbɔ wɔ mu din na yɛ abrefo nso nyame nhyira wo afia pokua nyame nhyira wo na ɔfrɛ ɔne ne kunu na ɔmo bɔ mpaeɛ Dr. Kwaku Oten nyame nhyira wo na yɛ wafa mu deɛ na minyaeɛ a sɛdeɛ mefrɛ yɛ a meka kyerɛ Sumamahene sɛ nana maniɛ mmienu nyinaa nhunu adeɛ o menhu adeɛ ɔsɛ wɔ Kofi mɛnka saa wobɛhu adeɛ yɛ positive nso ne nyinaa mu nana waba inauguration waba vetting There's no need. There is no need. No question ne say me we a menim senka nipa bia na me hwɛ sɛ o mɛkyerɛ me ɔdɔ kakra anka sabre ye bia nka ɔmo aba ebi wɔ hɔ a adwene ne sɛ o ba no wa brain sika ebi yɛsi awerɛkyekyerɛ yɛfa no wɔ nipa ho at least sɛ mehu sɛ to ho akyɛ dwuma a meyɛɛyɛ deɛ meyɛɛyɛ ne nyinaa no obi huuyɛ but menim sɛ Ghana mayi makoma mu na mɛsrɛ Ghana nyinaa sɛ obiara ɛnna meyere ase ɛma me no kwasɛm ne sɛ edru sabre ya ebi dwane it's okay na anajo onna no wetimi atena we ho a bra asemi sie mo si person mo post video o se da bi ma mo post a anya hwe me kunu ya bunu ni memma abunofo ekofa animguase bi ade brebu na ebi be kam ntimi obia post etimi atena asemi so a abosome na what trick afi nana yami show Keep watching Xposed GH, the best channel on all of YouTube. Yes.